Birichiabo amansia beko abodom ama nana no nom dade buam nana wusu ansa ogefo be media ko ato be ma be ye bi no anyani nyina abodom benkum hene na wafra toi nana no twagyaadwo ye ni abre ye da asan abo menkwan hweabu abre wana na wusu ansa sasra kudamri fadue asuna wampre kwa nana wati kwati so obi anim nana wusu ansa wonko nso mu obi anyinem be kwa abodom be nkumyene esabe na akọ ya akrabo akawe odwan kuma wo krade ankwentene nye kenana no asunafo bejo mo abafie nana wusu ansa wonsi nso no aham esia na abredwane ayepemu ane asan wo esi edukata bura wadi asempa ne akyerebo wo wusu asasa sranku wo be madada kwajana na wudi adwene to won wati kwate so obi anim wati kompo na afe no wani mutua na wusu ansa wo nana ne dwoso na wusu ansa wo nana ne fe so wiafia kente nana ne wosaje fo amoatia nana asuna nana wo mpre kwa wona wakrabo aye mienu kwa do bi ni asona wo be kwa bodom be nkumine wo mano madamri fa o wo fa se no madamri fa wo nua no madamri fa o Madamrifa waya fufu madamrifa o sika na kede jonkwa ka be ma pon checheku eduja sibrempon na sibrempon wadwa presika Pazolo ties Elec Motors Alpha Boss kwa munyina bejo mo abafie da sudie nyame pen wo ye na wusu asasi kanchu wona wuma ye iron rods de yedan be me wusu asa wo be memu kwajana na wudi adwene to matari sa soluma wo kuma sese wo wu am ye di abrehwo na wusu asa sempremo sasra kusrada wo wusu asa wo sinso no aham sakatempo bia ye ko na aso mebe opusu aduma ko ayato nkwante busa wo wo shinti prepo wo ti abronti akoko wo proposi prampa wo bu adu ponko mu asuna na wusu asa na ka se yine madamri fa o odi amuno na wudi adwene to bajana na wudi adwene to na ka se yine se won won ne bejuna bodom no odi amuno na dabri fa die be ma wusu asa Damri fadie die ni amelwuru na wusu asa wo amansan di abrehwo wo wusu asa wo hwede woni bie emu onya bie na wusu asa damri fadie kansan fo ma damri fa mata di sasole ma damri fa kansan ma damri fa mu wo wusu asa deyi